abusuafo bridge kese abo Asanteman abo Agogomanhene enyinada ene yada asori ya ntia yenya efiri Manhyia fikese esese Asante achima Agogomanhene Nana Kwame Akuoko Sarpong akra akanchin agu na ni nyina ekowie se enra ana Asante achima Agogomanhene ma ene Agogoman traditional council no edinsa ebesi kotokohene se ne dehye a ode agogo hye ne nsa akrabo akano amana na atoa ne mpanyifo ewo asiedo na ahonsem kakra ewo ha na before that no miso yemo hwie ne enkomanhia na enra ne course amane bomu no yemfa emesom yewia na yabekan na ne honsem kakra ede akyerem So say the that's what I said. So wa say go my ne. We go support. They say I go say the you do back to. I know this one na ho do nda no. Na say be so on travel. I'm assuming ya afia mu. Assuming you do so do na no. I don't know. But some ya ko ya bo so. Go be fi. Ba na wo dia. The Bible had the Mosu. I told him about the 2 million sana. Man so as then of course I said the 2 and said yes. Wow, I don't want out there 2 and Papa I was so. It was a rosy for country of Komu, Jasi, the good father of Tino. Now, copy a mona, I've been one way I'm going to go to Senator. We are a waffle. Not transfer the Bia, multiple son of the Bia, but the check will be able to issue one. I should have to go. Well, I'm going so the mission be piano, that's it. And they say we are community and community and I am at Nasi. So we suffer from the ground. I said, remember, what we want to say that we're not
bi obi mo de ya ba ko ye mo ba yen say ni mo wa da bi je ne so mo ti sa na ma ho ni bi ya yo na ma o so o be ma no o mo to ba se bi ya ma fe o mo o mo na se bi o mo he kuru so se bi e na so ya yu aso ati ya so so be fa bi ya da ba o bu da bi na ma no o na e ya bo so bi ya ko bi fe o bi na no ni se bi ya e bo ko sa se ba se o mo si tune so ko ko ni aso se de yo mo yu ra ma makuru ni aso ti se ma o bota na ma die ta ga ma kwa se bi makuru ni aso ti se bi no ko so o ri na me dia o se die mo na so ni fro o ni la so ti na ye ni ko yo Therefore, we and Sema a course or a year Manhyia Palace nra na edi areho abre Asanteman enyina if it's a year Asante history mu a Nana Kwame Akuoko Sarpong eka Amanhyene a omatena Asante akunwa so ache almost 51 years obefro abenwa na yewo nana ewo 11th August 1938. He started his primary education at the Methodist and Presbyterian School, Agogo. Agogo ano share ni suku ase. Emuno ana ode ekowiemu ewo Accra Academy in the year 1954. Accra Academy no okoshe ene secondary school no ase. Na wanwie ewo Accra Academy ana the year 1958 obeto aso ewo Opoku Ware. After Opoku Ware no Kwame Akuoko obtained the Cambridge Higher School Certificate 1959. Emuno okupiemu University of Ghana no ye friend Legon na okoye niema bebre na degrees ahodo Bachelor in Art, Economics, Sociology, Law and Political Science ni nyina no ekupiemu ho na eno achi no ana ye nana ebesom oman Ghana 1988 to 1991 obeye Secretary of Health na osom under the Ministry of Health no Lieutenant Jerry John Rawlings ne penso anana yenana edinu dwuma no efri ho no 1991 ebesi 1992 so no yenana esom under the Internal Affairs ana eno so no osan secretary esa na 1992 to 1993 so no oman no ehu se ne dwumadi a wodi no eso ani esombo eno nti no yesan so ema no besom under the Chieftaincy Affairs, which is and then the Chieftaincy and Local Ministry no eno so no osan ebeye secretary sa ewo emu the year 1979 to 1981 yana na hu se wo se obafie na obesom ne man eno nti no oginae as MP parliamentary candidate ema Asante Achim North ema eno so no osom Asante Achim from 1979 to 1981 na emu no ana yanana se baby adru ne de wo se ogina ahome na 16th December 1975 ana Agogomanhene no teso Nana Kwame
ɛyɛ nana wo Agogomanhene a wonya ne ba bi kɔnne ɛyɛ Nana Kwame Akuoko Sarpong ne wɔfa ani ɔno na ne friend Nana Kwakudua a na wɔyɛ Agogomanhene ne wɔfa no efiri mu na ofiri mu no ɛyɛ December 22nd ana dɔte yie no ɛkɔɔ so ade kye yape ana esi ahene ne atu ahene fo ɛwɔ Agogo eyi the then Kwame Akuoko sɛ ɔno mum ana emedi ɛyɛ Agogo akonya no enti no na that time so na wonya 38 years enti on 16th January 1976 Nana Kwame Akuoko ɛsɔ afena mu esɔre ɛwɔ Manhyia ɛkyerɛ Otumfuo pokuware na mu no ana ɛyɛ Nana pokuware ɛka asɛm bi na yenkotie na asɛm ɔkan no ɛnɛ monya ɔhene a mopɛ monya ɔhene a adesua mu no wabin yie monya ɔhene a ɔwɔ nimdeɛ mede na ma mo nso ne mu yie enum no ana Agogoman akura nanamua for 50 to 51 years a ɛnɛ nana enka atiasefo asase ho biem no na nana 1 week ne ne bibia no yesom yesrɛ mo sɛ bibia bɛkɔso bia ɛwɔ Agogo traditional council no yɛde bɛba ababetum aha ɛyɛ Sikadwa TV medamate sɛ munyamrɛ ɛhwɛ me